sese ko ba no ho na ye ba ne de o ma enko oba no ahye pane bi wo no ho at the moment ya ode oni be ma be hia be ma no be sane pe na ne huzo na sei agene na wu ekumumua na me pa chi wo ebia wo yakuani na se ebia wo se wu kodua koko na se koko na wu kodua no wo kwaje abane se wo beneze na se wo bo abano na se wo pewi decide na se wo de abane gum na de echi na se wo yi na ze be fifi bla be fifi dabi adentia efi se woku ade no ani wase no enti obi beto se wabo apa asoja na se wo di koko aguso hata no obi sa so ekwe de na aka so di kodua obeka se ade wadwenya adwuma na ade na wo di kodua no uku na ase na wo di kodua so ti ase enti eye adwembone eye widie se ade na wonim se ebeye ba no wape nyansa kwan bi ede esia no koma me na wanwo ma amani nua wo si simple ni se na yanwo ma anhye wiase ne ma na ye ho kire ye dodo ye doso a ebe haye ejo bia wo miensa koma me tanu na ye dai oye no ye bone wo Erade eni enti ade na oye no ekoye bone kase wo nyankopon anim ekoye musuo e wo nyankopon anim enti ade na ye no se widie na ye di no eno na ma ne ya brabo ya setre nkoso no akola unya 12 years 8 years ape unya be 15 years awusi wo maba wa bremu pe ya de pane akohye san ho se enwo kopembra wo benya 30 years 25 years enti just imagine enipa wo kuo mo afri wiase mu doctors ne calculate man yen se serve be ma hu sane ba ko a ya che se eme wo mu no ebo 1,000,000 nese wadi be ye 20 years nese ofiti kumni pa be ye 18 years kwa kopem 2 years na odofo just imagine what bo man nti ye no eyemusudie eno na ma ne ye hu ano e wo man no mu no me ba cho koma me enti okum ono nso enti Nyankopon kum ono nso efiri ho enti ebia na Nyankopon kum efize wa hyemna bi ato ho amaye se odi bebu ewiase na tan enti o twen watemuo no abu but anopai mamenkao sanka ne me ba ya adwen a nanka wo sakra wa adwen a nanka ebeye enkwaje kase amon sanka anopai senka obedwane afiri sa widi enimu a na Nyankopon so eye no qualify se obejo me ba cho fa me ko odifo Isaiah etire aduosensia entichemusia kokopem wotwe no muntio wase muntio eni bi free Ghana man ko eni bi free kronu mu eni bi free kronu mu eni bi free studio ma akasem bi ade e kirewo ahenkan e kasem bi kirewo koma me na eni bi free asorifie eni bi su free asorifie o ebubom kasako Erade a wotua na tamfo ne ye soka Erade a wotua na tamfo ne ye soka otua bonefo ka na wodi enhirama atrenefo no enne na e kasa koma me onya nchimwe no Erade se Ghana ma enya enchimwe obi wo ho onwo da ko na wawo obi wo man mu onchim bada enso wadi awumawu bebre ere abortion koma me awoya nya nka no he obi wo ba bi wo awoya nka ne da efi se ne maame wo no wanya be 25 years 30 years awoya nka ne da enso we kuni pa bebre wadi awu bebre wa hwakra bebre wa wo bebre wadi awumawu ni ma awu no se ye kan a asin obi a wawo ne matiase koma me na wawo obaberema no awoya nka no onye hwe no wawo obaberema na wa yini penatu ogu ya bema wani oba ne da ya wo kunipa awidisam na ekoso o manyimu ekoso wiase
but ewiase agya tum se video we de enye bone wo ya enye hwe ye de boy ho ban ye de protect ye ho se ne be ya yan no so mu so se ne be ya enipa nya bebre se ne be ya no aduane be sunyan odofoi nye wura fi ye ho se ye se ohe ni nipa dodo na ma na onya tumi bra wo dɔɔso no na onuoma nso yɛ dɛ dɔɔso but yɛnte aseɛ first tete no anaasɛ bɛyɛ even 10 years back na aboabo ha untimi mesi radio station because no nipa hena wa ha nso on sɛ mene kɔ nanim no first wadan ha na radio station hena wa ha nso on mene kɔ nanim no enipa dɔɔso no na wɔsɛ nuoma nso yɛ dɛ dɔɔso eti sɛ nkoman no sɛ nkempandifo no gye mu sɛ yɛnni nyankopɔn asɛm a ɔde asi anim no so sɛ yɛnwo nhyɛ asase so ma yɛnku nipa yɛnya bɔɔhye asɛ obi bɛyɛ bɔɔhye no na gye sɛ ɛyɛ critical na doctors ɛyɛ ɛwɔ nyankopɔn akoma agye atom sɛ yɛanya deɛ wɔ yɛ nipa no bɛwu ansa ne yɛyɛ na nkɔman no ɔdɔfo me hyɛ ɔbɔ sɛ na kanti sei wodeɛ fa me kɔ okay nsi to asoma me 8 no yeah hwan na wate ye bi pen eti hwan na wate we bi pen se enipa nkyem no wawo obi wo dan so wadi awu mawuo kɔ hwan na wahunu ye bi da hwan na wahu we bi da se enipa wo ye enso da bia wadi awu mawuo da bia wosu che anadwa me kasai ya kuni pa bebre ya sana de ache mogya gu ye hu fi famiko odifo Ezekiel woma no etie ya aduasensia ntichemu dunsia ekopem dunkron no akoma foforo ho bɔhye eti nyakopon se akoma foforo ho bɔhye eti nyakopon adwo hu se ɛwɔ se Ghana fo ɛse wiase ba bibiara wote yanka firi no obi biara wote yanka no enti wo se hwan no obanyansafo obete we yase na hwan na Awurade ne bɛka se kye no no so bɛka kyerɛ obi enti bia se wunya o Facebook a share ma obi no ono so nhia ma obi na wo so na ese se wo ka kyerɛ obi no no obi so nka kyerɛ obi se condom hia no family planning no abortion no enuro ne yɛde hye ase no ni na ɛyɛ wudie ɛwɔ Nyankopɔn anim yɛde kunipa me ba chɔ kɔma me na Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ onipa ba wo me na kiye de ne yɛtie ba bi yɛnyɛ yadwen sɛ kiye de asɛm wo sɛ baba but Nyankopɔn asɛm no de ama yɛ sɛ yɛmɛka kyerɛ ɔman yi sɛ bibi kɔ so kɔ Israel fitina won asase so no na Ghana fo yɛbɛtena asase so yɛnana no ba kyekere Ghana foforo no no ɔman no na antisei na ho kyerɛ ni mu na bebrɛsɛ ni mu na sika enya na yesi gold no egugu dai empoano Gold Coast sika gold no eguwo kwa enifom wona ma atimi tambi free na eba ne sai kɔ wade abrabɔ ne won ne yegu hu fi na yɛbɛte asase so no ene yɛde yabrabɔ ene ya nuyoy yabrabɔ fi ya nuyoy bɔne ya dwaman ya widi sɛm no yɛde gu ahu fi kɔma me na won bra no te sɛ oba a waye brafi wo mani na yabrabɔ yɛbɔ ya suban yɛde te ɔman yi mu yɛde te ewiase ha Yakobon bɔ ni wiase na nti sei aso ya suban yabrabɔ ya dwem bɔne bronsam adwen wɔde ahye etirimu awidi adwen ni ti wɔ se yɛde yabrabɔ ne yanu yɛn agu ho fi yɛde asɛ wiase yɛde asɛ ɔman no na yɛse yɛwɔ freedom yɛwɔ fa hodie aso still abrafo da so yɛde edi yɛ so adentia yɛse yɛde yɛn pɛsɛ yɛbɛwo kase yɛbɛdɔɔso etu ɔdɔɔso sen yɛn China fo yɛkɔ kɔbɔ besia no senka ɛyɛ ampase ni woni sika ni won no so no wo sika ka sɛ China fo ba yɛ ha ɛbɛbɔ besia ɛdekɔ mo man yie ka wɔ sɛ America fo ba ha bɛbɔ besia India fo ba ha ɛbɛsugu Ghana mpanifo so Ghana ban so na ko tabli sika man sɛ modɔso do gikɔtɔ dwane ma wo manfo na momu wo ma wo suku fo dɔso sen yɛ ɔman no mu o ma soja for do so si o man mu no ye sa ko bomb besia eti just imagine say eba ne say eye ya brabo ni ntia
koma me 18 no ana me hwie mabufu hwie gu wonso enti ehwo apani yakopon se kai ne awiase ye no ayama bufu dodo ayame tan adenti na meme se monwo nhia asase no so ma na se obi ekoku obi a obi tutuo bo obi a yetumi ejeli no 20 years 50 years yedu obi ekwa life imprisonment na enipa etumi ya abortion enipa tumi ehye condom no oba deda no okunipa a se yesi ni husuo no yede ma ema be 500 be mom no obi awo na wakom free ono de yenye no hwe ene saa de mahwe mabufu hyew medima nibere be hwom so etiane medima bufu hyew ebom so yakopon hwie na bufu hyew ediagu oman no so ediagu ewiase so ene covid-19 no ene hiv ene abebrese ene akwanhia ene yale bebebe no orofo koma me moja a wo hwegu asase no so no inti o se moja ye hwegu asase no so nti obi nchem na wawo awo yanko obi na wawo abortion akora ni nya bosomia no a wase wode moja keke na bizawo se wo ye da na oba wiase doctor bi abayo bi na okọ school no wanyemo yi be ya bosome mionu pe miensa na okọ doctor wo se doctor mpese wo yimi ba ma me no so me yama eti okọ hospital no na oka chense wonko 1 week time omra eti doctor no so kofa akwala keto ba 3 years ebe si ni nchen ebe sie ho enti oba ya odne to ho a wo ba ye pe no so 1 minute meba oba no kura jack knife na kwala ba 3 years ekura ni nsem oduro no se madam pacho sole jisika efa wakola yi mami kunu mami sisi a o se hey doctor wuye widini enipa no na mi gunu hwe na nim se aban ni madum wonim se edim begina mra no o se oh mia na me se ye de kunu akola no ya stubborn o ya kola bone me se kunu to twene mami o se mitimi o se asa na wo de wo se mi kunu pa no na wo na mami yam anzina wo be wiase ni wo begina gunu onye nipa odo foi condom na wa hye na wo de se wo wuno saa na wo fa mu de ba ye eti hu se wo ye widini gitum straight na sakra wadwen sa wo sakra wadwen so a gitum se wo ye widini na wo nam wiase me ba cho to asoma me ne won abosom a wadi gu hu finu inti afa ye saa sa braboni ko ye saa na se ahokyere ba saa na se na fa ye freemason workout abosom somo sikaduro na afa ni ane nam so yesi nyakopon kra de ofa ne bo onto ne ntam nanka wo ku nipa no wo moja akeka wonsa ho no nyakopon firi hino ababo wo nyakopon omwa odiboyani nyakopon on support abonefo eti the moment ya ye ko mu no ni nyakopon ye de twe ne ho enti se nyakopon twe ne wo kwagira chichirichiri ene ya ma bro nsama ben yan ene ya hawo no me pa cho koma me 19 no na me pensam wongu amanamamu aruti so hu Ghana for be ye 3 years krani ebi ekọ Dubai we na ye kan ye de ye ema ni bi wo ho ni mema no bema 7 ni afabito ema ye do kwatra dan no ebi come akosem a obi o ye na dwuma ye sebrochira banti ni ma ni mu wode wonu ankasa wo konso no wode family plan na hye ne san ho dada se on pese wo no akọ ne ese bodwaman a afena wusu e de ntare hye on san ho eye dwaman lances enti anu gi a ene ensuro hallelujah amen enti yakopon pansam yegu ewiase first no ye papa mo ko Nigeria akwani namoy Africos ni ye mai ko boy dwaman omo ba ye muna be wui es we say ekuom bebre aye bufisho boni na ye di no ni yakopon no pansam yegu e ba cho fami ko na mehwete won gu ama nsase so ena wo hwiti yegu nsase so ena afi Ghana for ye boss na ye brei masa enye se bibia o eye ye mbone awudi na ye di nintia ye nsakra ya adwen me pa cho tia na pa cho da koma me
won bra ne won ne yeso na mebu won aten wose ye bra ene ye nu ye so na Nyankopon ye da bai obu ya aten no enti na Onyankopon na aten bia no eye kroje eye right enfumso ene efini keka ho bia dai eni ho orofo ye nsakra ya adwen ansa na da no aben ye ba cho fa me ko eye odifo Isaiah eti eye aduonum enkron entichemu nson ekopem wotwe no won nan tutu mrika kwaye bone ene enipa nan tutu mrika ye debe akwaye bone akwala nya 15 years ene ma me si mi ba ma mmon ho ban pe obenyam besi nye okura nsa esa se awidie no awiase na ajatum se awidie we de nya bone awidie we yanche yamfa nko court enti ha ba bia pe biatimi ya no obeye kwa ye free ye besa kura ma osika bi na wade akototonu anonom na saada ne de wode twanum no wade ne ko no wa ya ne family planning enti nipa anamo otutum nika kwa ye bone ko hwie moja di bimugu koma me na wo ye ntem ko hwie moja a edibim gu wose wo ye ntem ko hwie moja edibim gu akwala Onyankopon asiesie ni se nanka omle wiase na ko mabo omanyi ko mayi omanyi mfiri ya ben ya pinisie ni ya rehomu no wo de mrika wo de wo selfishness wo dwaman kakra wo bebonti na wo bisa won se wo ye family planning 20 years ni no wo cast yes wo dan yes wo fie yes wo ship yes wo play Ronaldo mu wo mo omo hu bibia bisa won se wo bi Ghana ha enipa hin na wo play wo mo on private jets adu mu ko ba bi enipa hin na wo mo ship omde yo makasa djuma enipa hin na wo makasa airport na ka me giri se na ka ye soidie na ka wase ye bibia soyen na ka ye panfo se ye doso ye bebre die na ya tete a doctor fo na nyansa abrofo ye due ye muni se ye wo kase a ye homa kire ye omo dole na tambia no Nyankopon hira wom na yanso Nyankopon ebre yase ne ye bom besia modi ye kasei wodi opa Ghana mpanifo efiri enayi koyi omo yadwen ba ko se ayampa asema kwala ne kan ye nokre asema evangelist ne kan ye nokre enti sadia yetwa sadia no mu sene yetumi aka se lockdown mo bia empie obi empie no sane so man pani so le begiro se hey family planning eye bone eye widie ye twam wo man yimu a obi ani ano a obekasa because said so your son parents ye kase ene holiday obi ankwadwuma enti sane so kase doctor ni bia wode panie be chi obi nsa ho obewu obi panie hwe poison no ye dia wo se obi wu na wo ebe odai hu se eye poison odofo yen sakra ya adwen koma me won adwene ye abusudwen wose ena adwen nipa dwen na ye busudwen adwen tie Nyankopon adwen fa enkwagye enhyira emre yenkwa na ya dwen ko wose ne obubuo wo won atempo ena anipa adwen bi obefa anipa kwan bi obefa so no na ye wose ye se na bi ye bebubu nipa gu ho se na be ya ebe ma ya brabo aye bisibisi basa enu nko na nipa ye de bai edi akiri koma me 8 no yeah asundwe kwan de wonim wase asundwe kwan de dai wonim okay ayi bi ja 10 minutes no ada eti eka 10 minutes ano wase asundwe kwan de nipa ye de bai yenim dabi yempanfo nche ya asundwe kwan ene ye de aka na kodo so dem ni agye atum se family planning de enye bone eye ahobanbo ya kwan ye befa so ya busua besi yie but me catch ro say eye kwan ya bronsan befa so de nnome emusuo abeto ye so ye ba cho to aso ma me na atenateni ni won akwan mu ene atenateni eni nipa kwan mu ene obi chia na wotre na onye dabi
one de okwan na wasisu no enoa na wokọ orofo amfe nkowie yie se wonnim no obi ka kire wa afa epa cho koma me waye won akwan nkontonche wosi ya kwan na nkontonche ya buka ya kwan tre ewo Nyankopon animu ya kwan ya bisibisi basa ya yenuoma di hinte Nyankopon ya yenuoma se di besie nyame ya yenuoma se ya menyame ihumu ensorofo ensi yie koma me obiara a ofa so nim asumdwe wasi obia ofa se kwan so nim dai asumdwe eti obi biara utumi ekọ nurse ni ho doctor se manyam na mempe enti mamaduro na menyingu he asema me kan mi ba preaching ewo batabi ha ya na maami bi wa ya store ho minim ne din na mikasa wi apene maami no apie enti obeji ona na nimu aye basa ne wura ho asema me na dai no sofo asema wo kan ya no kran kasa na me asema bi to me menyemo me wo me ba first wine second wine third wine no me ma chese wo nya beye bosumi wo twekura na ma nyim na achi kai na msira bi we de anim guase enkofo be sere me enti mekwa koyi agu enti wose wo ko odan ofa ya drugstore no wose me pese manyem na me ba ni so enti pese me yigu oso wo sa o ene memo aduro oso ma na duro oso won kono no bosome ni ebesi no meka nkire no okono numaduro ase afa ohu se ono akasa ni body ni ya fine na die sanka se mi hu moja binare na bosome osan ko wose o ene aduro na me de ma ono emse ma afa we account je wosan ma na du foforo ntu da bosome ama abra bosome afa ono ohu na nafu aye twon oyi enyeye na okono se ana de no wose han midimi nkunipa anuti mimma waduru a ebe makwala na yefe wanka se wotimi edidi no ayefe midimi nkunipa maame ne se ena ne ba no na hwe no so hu ne wosi woye musuo ne wosi wonya no ono na ko be hwew ono na wakunu no anuti na wo bre no oman no ne yesi yetu magu no omo ne papa ete busudwen kwa na bani patrim adofo yansesa ansa na kachi ama me no eba cho famiko 2 Corinthians etira yenum ntichemu aduonu no asumdwe ne anyonkofa ho kase wase asumdwe ene anyonkofa ho kase odofo anopai ya mebu obia ten dabi aye atenye mini hwan se mi ba bebu aten mitimi mu aten but anopai ye yun ten eti Corinthians ese eye asumdwe ne dai anyonkofa eho kase ani asumdwe ho dai kase na anopai ye de brawo no e pa cho koma me enti aye abofo ma Kristo enti orofo e bia obeka se ai Evangelist Afrifa kwa wani hwan a wonu anya tumi abegina ho kase na abortion bone family planning bone condom bone na se me yes ade na mi nyankwa ma me kra mewu akobunsam jemi wase ya abofo ma hwan Kristo koma me ete se onyankopon nam yenso rutufo eti enanopai nyankopon na nam yeso etufo ewo ba bibiara wo ebia wo hwe wo Facebook ebia wo hwe wo WhatsApp ebia wo tie yai eye nyankopon fa yeso ide bai etufo nyankopon fa yeso amwani aba wo so ebia ne wo mu no wonim se eye bonimpo wonim se edobeko oseyemu eti nyankopon fa yeso na nanopai wani ade aba wo so eti ye gire nyankopon anam se de bai afutufo ayeli tufo eti fanse nyankopon na wo kasa koma me ye gina Kristo anam sire mo se eti na no pa ye gire Kristo anam ne ye koto sire wo se sa family planning no eye widie eti ye nyaaye ne sanka
ye gina Nyankopon anamu Nyankopon bo soro ni asase bo Ghana na save Ghana mpanfo yenya tumi bi akura no naka ye gina Nyankopon anamu sra mo se kasadia no eye bone eye musuo eno ena ama oman aye bisibisi basa ama ye japade akodidi ahoho nsam eno enti sanka beya na kempanfo ehu yemobo nka omu tie Nyankopon afutuo yi nka omu nsesa omadwen beye emfianum nka yenhwe ne yebesi oman yi mu me ba chokoma me mo ne Nyankopon nkamom enti ena no pay woni Nyankopon nkamom ne beya ne beka bom ni sedai se wo ba twe wo afiri sa awidie yi ho awidie a yemfa nkọ court no awidie a yensaman no awidie obi emechiw emmo aba wo ho no awidie a obi nya wo hwe no kana no pai ka wo ba twe ho ade afiri ho naka asami ka wati ka seven ma yempanfo no bi asonte ka share ma doctors bi nanka ebi ensakara me pa cho kosoma me 6:2 no okay ko na okase na wosu no wakase ebre a esemu na matie wo anti ebia abre ye ka asem papa kira wo no no hwedin dabi ebre wenya bra esem de sakara na momu no ebra esemu no ena metie Evangelist Afrifa sema okan asema okan de kan yepa ba ebra esemu no na medi betie abra me yanka sema hu se afede ma abra bokoyie no de metie asema okan yepa cho koma me nkwaje adamu na maboa wo na nkwaje adamu no ma yedai meboa wo nkwaje adamu no meboa me hu no metie asemi adabi bade a mese safiri ho emfie mi no wo manimu de pane no meyi afiri mi nsa ho emfie afie wo manimu de condom mi nhye biem afie wo manimu de we mi nya biem kosoma me enene adombre wose enne ene adombre enne na ye wogye da enne ena ye wa ho fadie da enne ena ye wa ho to da enne ne da awose wo sakra wadwen ebisa onim da obewu mekai se misua no omu yisini bi kire ye papa bi okotu so bi kanyame asem wote ya no wose masakra no momu no wo pema asem pa na aka ne last nti okotwempra last oba efiri ono onye boni biabiem obe mane nsa so ma Kristo no asum Nyankopon ne de na si okono moto no de ko odu kwantimfia na pa ni tite wanyankwa wewu ono bonim enti wonnimu da ubewu wonnim da Kristo baba nti enne nkwaje da enne uje da enne na yefa ahudie da de mawo enne na wose wo mawo nsa so kire Kristo enne na wose wo pagya wo nsa enne na wose wo sakra wadwe enne na wose wo furi wakwambo no ho enne na wose anopeya na wose wo koyi panen furi nsa ho emfa nhye da na onim da ubewu to asoma me hwe enene nkwaje da wa hwe enene nkwaje da asi pachan enne na ye nkwaje da enne ye last day enne ye nkwaje da twato ebia se na wanti asemi na wan sakra unim no okina beto ebi okina ne eba no na ni soso ntodofoi sakra wadwen wonne enne dabi ebodi se enne no enne na wose wo sakra wadwen enne na wose wo ye de bai wo sakra wadwen enne na wose wo sesa wakoma enne na wose wuji hu firi akwamboni mu etimi pacho etiefo betimi abadwumadie no so obi opese ofre no obetimi afre wo asem obetimi abisa wo ho question bia obetimi abisa ye beyiwa no stadium line ye 0201 94 44 85 0201 944 8485 MTN ye 0554 820 910 0554 82 0910
so person de fa WhatsApp nso a ana se SMS nso a eye 0594 84 1044 0594 841 044 0594 841 044 enti orofu enna na ye nkwagye da enkase wo twan da bi ansa na wasakra wadwen enkase wo twan muni bi ansa na wasesa enne ene wagye da wonim no kyena ebeto wonim ne ebesi wo kyena ebia afi entwa wuti enti anya wadwen se me twan na next 2 years masakra wadwen enne ene wagye da de mawo enkase bresemu hello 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 enkase ebresemu obesakra wadwen odofo enkase dabia ope na obesesa obetia badwumadie no so MTN line is 0554 820 910 0554 822 0910 so person the WhatsApp nso a 0594 84 hello hello bacho biaba anti so hello hello oh bacho to aso yo ndi me pacho enne na ye nkwagye da obi num da ubewu dabi Nyankopon de ade baako ahinta onipa obi anim da ye wo no but obi anim da odi bewu da ye di bewu de sankie nim a ke bebobo ye ho enti na onwumtufo bi to no nwum no o se nyame de enoma bi ahinta ye obi nim da obeba na ke bebobo ye ho obi nim da ojina so hello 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 to aso obi nim da obeba na ke besiesie ho ayede asie obi nim da obeba na ke besiesie ho ayede asie na so obi nim da Yesu beba sala nso obi nim da obewu na wa peda bi se saada ni du a obesesa ana se saada ni du a obesakra wadwen da bi emfa saadwen ni nhewutrim na obi anim da Yesu Kristo beba eye truth evangelical hour son wasugu no Evangelist Afrifa Kennedy mene minua Ado Henry na wotse yenka no rofo maya sem ya ye kan enye wahia sem efise nanka oman na kan ti se yo hwesika mpo ano pa ene zo hu hwe abra na wonye family planning no hwe se ne no abrabo esiko hwe woye bibia hwe se ne esi a na siko hwe se ne Nyankopon si ben o Kristoni abra na wonhye condom abra na wonye family planning no abra na woni oba ehia wonyu so drobi no hwe se ne no abrabo sitie hwe daye na woson daye na dam ade beche no na ya dwuma eneso hu ena woson daye ade beche na wurafi onkai unhu ba bi efiri odofo eye yankase abrabo yensesan yadwen emfiri yakwan bo no ho ne Nyankopon so eye onokwalfo se obegye ye na se
yen sesen adwen na ni ye beye na ne ye beye na asole nso de se ya pam ntade egu ho na yewo sikai de yentimi so nya asole ko ye be kode a odofo yi hey ye be kosa na momu no ade pade Nyankopon hira de dabi ye hu bi efise Nyankopon wose wono won hira abonefo wose wosi ahantanfo kwan na wodom ahobrasefo na nasema wokan ye nso no yesi ye nuso ena Yeremia kan no wose edienti na asase no asei na obi anye de emfa so wose efise ye gya Nyankopon asem na ye de asinchen ye ni Nyankopon mra no so ya amfa Nyankopon asem Nyankopon se ye se yenye no yanye enu nti ene ya brabo ekwa yensa ntodofo yi yensesem fi ya kwambo ne ho na adabi ba ubenu ho ewo ne woye ye no ho enti empanifo nso akabia ba mu no yesra mo ebia ye fa ne se no na ba mi asomdua eno na de haw abre ye efri se ye ya adwen se ye mpese ye be do so pe ni Yakopon so ye na adwen se wode haw ohia begu ye so na ato ye ne besia bo ibacho obaze obadwumadie ni so a emse na yayi ni hadwen eye 0201 944 485 0201 944 485 MTN no so ye 0554 820 910 0554 820 910 WhatsApp line no so eye 0594 841 044 0594 841 044 obetimi abadwumadie no so bi enti onwia na dofo enye se ye bebo ye ho ban se ye no so na bema ye tumpon dabi emomu no eno ebema na ye ho akire ye mo efise Nyankopon se wanwe kuro na awenfo ye kwa so no si wansi dan na adansifo ye kwa enti ebe ye se ye de yadwen ni enyansa ebe kekire oman no enso enye ye Nyankopon amemu a enye ye da na bi so ye beka se na se ewiasi na ne aya adwen se ye de ye mpese ye bedo so anu nti eni ya fa kwan bi so efise ntimi nwu bebre ni enkukum bi enti ya fa kwan bi so se ne ye ma enipa ne makora na ye na ya adwen baako na ya yese nso aye bone ana yenhwe Isaiah etire aduasa enti chemu a baako no nko a wose wonue ma atuatefo awurade na ose won a wodi agina tusam so na emfiri me enti se yedi agina tusam so sie na ya hia yen kabom ayemra bi ne se emfiri Nyankopon a orofo enkase ayemra wo ya court nchew prosi nchew enti enya bone wasi na woye nkabom bi na enye me honhom so na enipa bi baye nkabom bi se kuo se yate occultic se bia yate worship bi enye Nyankopon honhom so orofoi menka se eye enipa ena ayadwen kroye enti enye bone Nyankopon se eye bone ewunanim wasi se wode bone beka bone ho eti abribia bone ni ye de ka bone ho ye ekuna akwadwan no da bia obeka mojagu ebia sa adwena ewiasi na yese yempese ye bedoso na Ghana man agi atum se yempese ye bedoso no wase ye de hwie moja de be egu ye de sei nipa ye de sekra nipa ohun bone da boje dipem boja
onye obone onkan ontin etese obi nam ho na ase ne ho yi wahi na wabɔ paase nkokunu onipa de nipa baako pɛ ne okunu na we de enipa wunimu no onkan ontin onye adie bi ina aya ofɛ no ntimi anya bi wose ne ho yɛ mahi kɛkɛ etime kuna to atwene odofo boja no wodibem onye bɔne onfomwe evangelist aja Sammy the message na odo personal line atuja we sure say a studio line akati esi 20 for personal line to atuja yo amaso bi hia wa na ja wa frɛ okay sebia yesi ya line no akati esi so enti obetimi afrɛ me number ne yɛ 0246 64 67 03 0246 64 67 03 sebia opese wo frɛ me ani me din komo bi anaase wo bisa me question bi fa family planning yi ho a wo frɛ me a meje wo so na me no wakasa fefefe sebia opese oni me din kita ho bi wo frɛ me a wo pese wo ba me nkyɛn ne yɛ trase na mi church ye nyina ye fa twosem no ne ye pensem na hu se eyampa se ye widi a meje wo so kama kama enti adofo enye se ye na ye adwen kro ne akoma kro se family planning ye enti no na enye bone eye bone etie nyankopon mra enye se ye na ye ka se ye pese ye ho dwu ye enti ye pese ye bedo so no enti no na enye bone odofo se yan sakra emfiri mu a ye hu nyankopon no onyam da na Yesu beba no so no ye nyankwa efise Romans ese ne otene efiri gidie mu no ono no obeje ne nkwa enti da wunyi ni se family planning ye bone se wo sa wo ye aboa na se aboa ne nyima adenti na wo mponche na ewo fie no wo nantwie no wo fo mo nko wo mpe doctor na on family planning adenti na wo mpe doctor na panel na wo de ahya wo ho se wo de ahya wo yere de ahya ne sa wo no fa bi hihye wo mo an ho so mbe wo a aya widie yamwa de pese wo mo wo manyan ayawudie eti samra wasugusu a utie eya Evangelist Afrifa Kennedy Akyem Kokobeng ena obutu the Truth Evangelical Church ena oda ano ti samre ubetimi so afre se na me yadum na setuma na yetwe watum 0201 944485 voda line no anase 0554 820-910 eno so MTN line no etu betimi so abawuram oban so ebetimi apeke nemom se wantimi amam so dia na Evangelist the personal line or the two jana so no obetimi so afre sambe so dia unim se owo mframam eti so si fama na wafre no na bibia eche wadwen bia so no na nadi nsawo so eti Evangelist aja sambe dia emre no eyaso anya emre obesie ni also okano na wakano ntem na ye huze na ese ye no yo yeda atefo na ase se omatie ye opeso na sabi babia obi ebesi trase ne ye gya ho ahyankopon sansa otumfo nyankopon yeda wase papa wose wasem makwa age se ayadwuma ansa na ase nye emratiefo ne atenenefo so wonim ne mum emrasodifo na obebu omobemu awurade na ye nimu ye de ye fa ne se ke ye bo ye ho ban ke pese ye twetwenya wuo mu ke pese ye ho toye enti ne ye papa feche yenda amen owura feche yenda amen ne ama oyenne abeto wiase so Ghana so no owura huyemo boda amen awurade wo se emre dudu ye nimu ne de wo de cheye ne enti ye se huyemo bo na ye nim na yaye enti feche yen ne siesie yen na boa ye ni etimi mfiri yakwan boni so ye gya ye mpanifuo ye man mpanifuo etitire wo omamu ahemfu nyina shonsa wade masemi embonro mumu na momfa asemi na wade yensesan yadwen emfiri ho na unhira timi aba yen so huoman mobo
bɔ yɛn ho ban tumi bi edi ɛso no gye from nsɛm yɛda wase so atie yɛn wadom kɛseɛ nti amen yo anɔpa yi sɛ yɛbrɛ no anya yɛbrɛ ɛyɛ Evangelist Afrifa Kennedy Akyem Kokobeng ɛna wote yɛn kan ɛyɛ true Evangelical hour sɛ yɛni asɔle but yɛnam ka Nyankopɔn asɛm mene minua ɛyɛ Ado Henry ɛna mote yɛn ka no na anɔpa yi yɛde nkyia bɛma anipa kakra ɛyɛ me maame ante adobia anagrades adobia a ɔwɔ Akyem Kokobeng michiaw wɔ na anɔpa yi afei mmea kasa me nua boaf ɔno na ya ɔboa me ne yɛbɛtua sika de Nyankopɔn asɛm ɛbrɛw boaf nso Nyankopɔn nhyiraw ne wɔmmoa wo na sesa na wanya nkwa afei mi sister Akos nso ɔwɔ soro ase ɛna anɔpa yi michiaw bebree ɛyɛ ɛda ata ɔsoro ase dodo na afro black ofi so ɔteme nka Nyankopɔn nhyiraw Nyankopɔn nkyia nso me de ma wo afei mi akasa me ho kafoɔ ɛyɛ Stella Afrifa ɛne Kokobeng man nyinaa wiase man na Ghana man nyinaa ikyia obi bia no pɛi ɛdamase